Abusuafoɔ aha ɛyɛ Ghana Nsɛm TV GH mɛsrɛ wo like, comment, subscribe, turn on notification so that anytime videos of this nature are uploaded you will be no so. Yeah, Godfrey na Godfrey Dame mm. former attorney general badamfo pa no eh, n'ano asɛm a ɛbaeɛ sɛ ɛse gyakpa akɔ sama ano ne ade wo na ɔyɛ lawyer ni mm. kyerɛ mu ankasa. Godfrey Dame deɛ no a bɛto bɛnsa frɛ no mm-hmm. you see, look, whoever is in charge of the security of this country, asɛm wei a meka no, wo a wɔretie no, monka nkyerɛ no sɛ wɔn ntrɛde cautiously, wɔn nya hwɛ yie, wɔn nya hwɛ yie. Look, ebi wɔ ha na meka daa na ma awosi mi ti na ma asere asɛmpa o. Wɔn nya ahwɛ yie. Ahwɛ yie. Godfrey Tami ne Jakpa issue no, sɛ ɔhwɛ ne yie paa, ɛho aba asɛm da ama Judge Afiasewa aka ho, wa rule on that. Enti Godfrey Dame asɛm no na nka ɛnsane mma bio. Mpakyɛ ɔte nea Nsɛ sɛ nka yɛrevisite. Yɛrevisite. But you know, the police in recent times, wɔn nya hwɛ yie. If I'm the IGP a, nka mɛyɛ extra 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 careful. Tete Yohonu. Me obiri bu anya. Ka ɔyɛ tete Yohonu a. Saa. Ka abɛyɛ ahwɛ yie paa. Nka mpɛ bebree no. Mede ade no bɛma Attorney General's office for advice. Asɛmpa. Look, abɛkware no bɛyɛ sane sɛ nkra yi. Wei nso ohu. Godfrey Dame kɔ no. So wo follow ayi ni ya. Godfrey Dame alɔyafoɔ ha. One, two, baako ha. Na edi akyiri. Tie ni yɛ o. Tie ni yɛ. Mo deɛ ho, mo deɛ mo adwene ne sɛ ɛna ɛ galamsey na wei na wei yɛ wei. Bɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a ehu for national security. The first time in the history of this country, one former minister, polisifoɔ ato bɛ nsa afrɛ no na ɔkɔ na lɔyafoɔ ha ha. Bi sɛ mewɔ nkran nka mekɔ bi. Ɔyɛ madamfo. Wei na lɔyafoɔ ha no yɛ nkran o. Ɔmo a na ɔmo wɔ around no no. Babɛ wɔ no. Ɛnyɛ lɔyafoɔ nketewa biara so kɛkɛ. Ha eti sɛ yɛ sɛ bi a bɛka sɛ wiase nyinaa yɛbɔ dawuro o, da wei gɔfrɛ da mbɛkɔ nti wo a wɔ baabiara no bra. Bra. Ɛnneɛ nka mo bɛ flade hɔ. And you know, if you are the president of a country, if you are the minister for interior and national security, if you are the minister for defense, if you are the minister for justice and attorney general, na former minister bi yɛfrɛ na lɔyafoɔ ha ɛdi akyiri a, ɛyɛ sɛ ohun sɛ ehu because in terms of security no, alɔyafoɔ ha na wɔn kɔɔyɛ no ɛne Godfrey Dame kɔɔyɛ no sɛ bɛwie yɛ na memfa ne sɛ bɛde ɛka ase wɔ ebia Godfrey Dame ba koraa na obi de ne kaa bi ɛbɔ Godfrey Dame kaa mu a, lɔyafoɔ no nya case a wɔn kɔdi. Ɛne lɔyafoɔ ɛde eti ma man no ɛbɔ ɛbɔ saa nneɛma no ka ho bi. You know, in 1980-81, GIHOC workers, Satan na Matakwe di anim. No, that was in 1980. Na Matakwe ka ho, GIHOC workers ne bentua bɛka. Ne bɛkɔ parliament, bɛkɔ yɛyɛ. Yɛ dede di parliament aduane. Wohwɛ nneɛma no a wokan books no a, Kirby Kwansen no books no wokenkan bebree a ɛde kuu no baeɛ no a, saa nneɛma no nyinaa ka ho bi. So if you are an NDC, if you are an NPP, wote Jubilee House, ne wɔhuruhuru si, eh, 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 ha. Wonim neɛ ɛkɔ. Neɛ ɛkɔ. Alɔyafoɔ ha. If you are the president of the Republic of Ghana, President Mahama ka kyerɛ sɛ bebree don't listen to your national security. Meka sɛ mo Akufo Addo pɛn so, mmerɛ sɛ me na meyɛ president a, nka bi a me menda sei. ɛne Kwasieda. Ɛnyɛ ayie nyinaa na ɛnyɛ party biara ne mɛkɔ. But national security ɛne legal advisers foɔ no a wɔn mu tu mampanimfo no. Ebia bɛma wɔn afotuo no papa. Enti pɛ hu, pɛ tie. Fie da anwummerɛ wapɔ no wakɔhyɛ ɛpɛdua ase anaa wakɔhyɛ ofie fie da memenda kwasie da mempie. Woyɛ mampanyina mo nyae da bia na mekɔ ayie na mekɔ party. Ah! Ada na African leaders bebree mo yɛ mo yɛ mo ɔfo saa mo ɔfo. Ghana president ni bi ɛne African leaders bi ɛɛ ɛ ne minister koraa ba ɛɛyɛ wedding na ɔkɔ bi wo minister ba. What? Why do you cheapen presidency like that? Wo minister ba ɛɛyɛ wedding. Sɛ bi adamfoɔ ne ne yɛ adamfoɔ. Wo minister ba deɛ nkɔ koraa. Hyɛ dan mu edu baabi a ntie wo national security. Hyɛ dan mu sɛ nka nnɛ yɛ memene da yi. TV stations yi wode to a wohwɛ wontumi wotie wontumi wia na wati ha na wati ha waati waati waa waa. Ebi nso wɔ hɔ a na ɔno ankasa te a ɛbɛte akoma o. Bɛte akoma. Ɛno na ɛbɛma wafa adwene. Woyɛ mampanyini Mahama nnɛ anɔpɛ nsɛm a meka nyinaa ɛma wo so waa wofa adwene. Wate aseɛ? Ɛna wɔn de gɔfrɛ da me kɔɔ ya sese yɛ. Now, ne ehu ni, obi nso ayɛ petition atia Jakpa ɛne Kulendi. Mhm. Mhm. Kulendi, a very fine brain. Johnny Kulendi. Fine brain. Madam no no. Perfect gentleman. Hwɛ baabi a sisi asɛm na kodu. Yɛ sɛ ɔno nso yɛnyi no. Na no, nea ɛyɛ me ya wɔ wiase ne sɛ, nea Kulendi yɛɛ biara wanyɛ bɔne. Sɛ fokuo menim wo yi na ebia wabɛka akyerɛ me sɛ o, ebia nana wo chambers hɔ mhm. na lawyer wei sei ne sei ne sei na lawyer no koraa saman me nti yɛnhwɛ no ya fokuo no sɛ medi anim a mayɛ bɔne hmm. menyɛ bɔne Kulendi bɔne ne ne tim na sese sese ɛnɛ hwɛ sɛnea ama Kulendi dini if we were aburokyerɛ baabi a hmm. nka Kulendi ɛsɛ ɔresign from Supreme Court ɔresign hmm. obi a ɔreyɛ papa adwembɔne ni ne tim na atorɔ japa o party na ba power so why do you pursue this matter wasan de Kulendi ato tankuruwa mu ɛnsɛ ɛnora mehwɛ baako paper no mɛkae ɔbɛma paper no mm -hmm. Ɔbemanu paper no mm. front page ɔn sɛ Kulendi to be invited wahwɛ asɛ gyakpa ɔyawdeɛ bi wɔ ne mu aa. But that issue no afiase a waka wie sese sese sɛnea n'ano meka sɛ metwa mu no a mm. obi kyerɛ me ayi no na owura bi no saa na sese sɛ Kulendi twa mu a ka nokorɛ waa mahu baabi a sese yɛduru we petition we petition I'm even told sɛ sɛ obi kora petition against his lordship Justice Baffoe-Bonnie mm-hmm. yeah hwɛ baabi a yɛbɛduru mma ne Ghana hwɛ baabi a yɛbɛduru if Baffoe-Bonnie deɛ no yɛ true a hwɛ baabi a yɛbɛduru petition upon petitions ɛnti no ehu lawyer sese yɛnhwɛ sɛ neɛ eh, former chief justice Torkornoo deɛ yie yie ɛma Kulendi nim deɛ no ɛnya nsunsuansoɔ wɔ so. Well, I don't want to because mempɛ sɛ mɛka ho asɛm kɛse but wohwɛ dinimbɔ a ɛbɔ ɛna Gyapɔ petition Godfrey Dame ɔkɔ ɔde nipa kɔɛ Kulendi so ɔbɛkɔ ɔno nso de lawyers bɛkɔ wa de wa yɛkɔ hefa deɛ na ɛkɔ so ɛno sɛ yɛnhwɛ yi a in 1979 1980 saa nneɛma weinom nyinaa ɛkokɔ so aa da koro bɛkɔ da tiba ni a asɛm aba. President Mahama, you are older than me. Hmm. Wonim a abakɔsɛm deɛ menim. Wate aseɛ? Nti ɛsɛ mosua biribi firi mu o. Mosua biribi firi mu. As ɔman. As ɔman, as leaders. Ntena hɔ ma wɔn nyɛ wo te sɛ kola boy bɛntwetwetwetwe wo saa. Ma bɛntwetwe wo, ma bɛntwetwe wo. What as I'm talking to me na wokasa sɛsiɛ wokɔ Madagascar. Mmarima no agye kuro no afa. Mampanyin no ayi vice president hɔ ɛde sogya panyini aba abɛhyɛ hɔ. Wɔn sɛ ee yɛnte aseɛ. Naanu okuada mampanyin no sɛ mesra mo moma me afe baako. Hwɛ ɛnyɛ Africa na yɛwɔ a. Ɛnyɛ abibirem na yɛwɔ a. Eh. Na wate ne mpanyin nsɛm da a mampanyin sɛ moma me afe baako. Manyɛ adeɛ a mɛresign. Wate da. Ɛkyerɛ sɛ amanfoɔ mpɛ wo kɔ no Africa. So President Mahama in in Nepa and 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 Madagascar. Ɛnyɛ sogyafoɔ na yɛ ku. Temamufoɔ no. And the history of this world, wotim hu sɛ adeɛ etimi ma nneɛma bebree ba no, yɛanyɛ hwee a. Mama Gaddafi with all ne strength, with all ne deɛn, with all ne deɛn, in 1988, Mama Gaddafi ɔba Ghana, wamfa alupre. Saa na ɔba Ghana. Kaa saa. Kaa saa. Ɛba Nkran bɛmaa lectures. 1988. I think it was July 1988. Mama Gaddafi. Arab Spring. Abɛɛmaa baako pɛ. Ɔtɔn apple. Ɔde biribi agu ne ho. Ɔkɔsie no gya atom. Tunisia, Algeria, Egypt, Libya. So when I metra ase na metu mahama mahamafoɔ metu Ghanafoɔ fɔ mu nya hwee yi a. Ɔsɛ ntuo bia. Bia mpɛ sɛ bɔne me me nka sɛ bɔne mmra. Dabi. Ɔsɛ ntuo bia. But afotuo na mede ma amanfoɔ. Sɛ mo yɛnhwɛ nie mo nyɛ mo adwene sɛ yɛgyina yɛnane gyina ɛyi. Domelevo ne Ayikoi Otu. Lawyer, ɛde asɛm paa na ɛkɔ so yi. So wohyia Domelevo, wonim Domelevo? Former Auditor General. Yeah. A seesei yɛse wɔ mu na operation Ora. Ora. Operation Recover All Loot. A seesei deɛ ɛm sɛ. Ora na ɛwɔ he? Agu. Mo mo kuo no agu. Ɛyɛ kuo no agu. Yɛ kuo no agu. Ndeɛ sɛ mehu ntɛmpaa no gyaeɛ. Mo dɛ magyae. Okudzeto Ablakwa akɔtena TV station I think it was TV3 or so. Oh, ɔrɔ adeɛ yɛgye ahoɔdene obiri bɔ ahe koraa support. Ɛsɛ Martin Pebu so kɔka ne ha. I think it was TV3. Ɛkyɛ sɛ sɛ na akoa bi so mewɔ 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 fans saa. Ah, na sɛ. Okudzeto Ablakwa aka na Martin Pebu no aka. Yes, and Kwasi Pratt wrote it in the inside newspaper. Obiri bɔ ahe for. Alright. Yes, Kwasi mi kan. Yeah. Okudzeto to mi kan. But akyire mi twɛ mi ho. Because mi hu nea ɛkɔ no na nse mhm. Ɛnyɛ Ghana yie yɔ na ɔra yi mu ate. Ɛyɛ ɛɛ asisire. Na po so mi twɛ mi ho. Na ayi kwewo tu ɛne Domelevo. Domelevo deɛ yi ɛɛ former chief justice ne nsɛm yi committee ne Domelevo ka ho. Na Domelevo kɔka no baabi sɛ nkrataa no a ɔde baeɛ no na yɛ fake. Na well, you see, once again former chief justice nkrataa na ɔde kan ba no Gertrude Torkornoo nkrataa no na yɛ fake. Wɔbrɛ a ɔno nso asoɛ oath of secrecy kura And mpo. then mo tena you sat in camera. Nti nea mobɛte biara no ɛnkɔ abɔntene. Na sɛ woyɛ president a look mɛnyɛ w'adwene sɛ Domelevo waka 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 occasion ba na wohyia te sɛ nano hyɛ ase ɔsɛ ɔsɛ look mo nso ayɛ ayɛ tete tete kuo bi a yɛde mo tena ano no ayɛ a mokɔ abɔntena mo mma mo ano nyɛ pɛrepɛre. That is how a good leader is supposed to speak. Bi kura meka Mahama ne national security for no brief no about Domelevo. Bɛsɛ woa wokan papers no a, mekyɛ sɛ woyɛ mampanyin a kane. Boa newspapers no, eh, me newspapers yi, Sunyani wonnya ne nyina. Enti Kumase, menni hɔ a yɛgye gu hɔ saa. Woba. N'ano a mekɔ aburokyire kɔdi nna du yi, bɛgye newspapers no nyina gu hɔ. Nti tam biara no, wowɔ soro. Current. Nti biribi bi koraa kɔ wɔ wo a wo party mu NPP no, paper bi bɛ publish. Wata sɛ Hackman ne uh, Professor Amakokwe ɛka sɛ 4 million no ɛso dodo no. Sɛ ne nyina menya kane. So if you're a president, look, sɛ wopɛ sɛ woyɛ adeɛ a, president yi, may rely on your national security. Wo deɛ fa ne sɛ, fa ne sɛ ɛduru baabi a waa wobɛpa ahwɛ. Enti ma monyɛ newspapers no ara mmoa no ara. Memene da ɛne kwasie da program bebree no a mokokɔ no a na yee pepɔ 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 no ma bi nkɔhyɛ w'anane. The you read waa kane. Na wo kane a waa wobɛhu sɛ ei ah, sɛ ɛde sɛn na ano mebɛtena abɔ dankyirafoɔ aba so sɛ ɛyɛ no sɛ obi de kɔ court wankenkane a wo national security no ɔnka wei nkyerɛ wo wate ase wankenkane a wɔnte sɛ ɛɛ okuapem hemaa ɛyɛ press conference nnora na n'ano akyi menka dankyiradeɛ nsɛ wei di bem anaa wei di fo dabi menka sɛ akuapem wei di fo anaa wei di bem dabi bɛ mekenka no nti mekenka no nti ne mahu sɛ okuapem hene ato ne nsa afrɛ gonja yɛ abɔ nwura sɛ na odwira na ɔbɛyɛ no ɔbɛyɛ guest speaker mm-hmm. President o national security wɔn na bɛka saa bi wei nyina koragye and why yabɔ nwura yabɔ nwura yɛ guan akuapemfoɔ no so no apart from the two pɛ no ɛyɛ 17 no two no 15 yɛ guans nti na wokenka president yi wokenkane a then you be on top of these things monyɛ no saa briefing no aburokyerɛ buroni briefing no nko ne bibini briefing no nko bibini no briefing no ɔno sɛ memfa no sɛ ɔyɛ dankyerɛni na ɔyɛ national security mhm. na naano mebɛtena prezi dankyira prezi queen mother prezi mu no aba no mekɔ yɛ akyia na mekɔ kenka no ho sɛ binom so de kɔ court so president ɛnyɛ obiara na ɛbɛma wahu wei no nyina if you are the minister for chieftaincy wowɔ asɛdeɛ paa mpie kɛse If you are the minister for chieftaincy, if you are the minister for national security, if you are the minister for interior, kenkane da biara. Wei no bɛyɛ sei, wei pɛ sɛ sei, then you be on top. But akenkan. Akenkan, you be on top. So Domelevo deɛ no, wo ɛdɛn nti na wokɔ wiase kɔka kyerɛ sɛ krataa na wɔde bɛyɛ ɛyɛ fake. That is a reckless, and that was a reckless and irresponsible comment. Reckless, irresponsible comment. Because mo tena in camera. Mm-hmm. Nti nkɔmɔ biara mo bɛdi and mo mo di ntam. Nti nea esi hɔ biara no yɛmfa nkɔ abɔntene. Na in any case, nea woka yi koraa no, wo na wabɛka w'asɛm o. Nka maame no nso ba abɛka ɔno nso deɛ a. Reckless and irresponsible comments. And these are the characters a President Mahama ɛpɛ sɛ ɔne wɔn bɛyɛ adwuma ɛbɛbɔ wɔn mu se. Ah. Na ɔmfa ho sɛbi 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 badwe ba koraa kama sɛ bia o meyɛ sɔre me comment no deɛ manhyɛ da mepamakyɛw nka ɛde ne bɔne bɛkyɛ no. That is Ghana for you. That is Africa for you. That is NDC for you. Wei ɛma. Nso bɛyɛ surprise sɛdeɛ ebinom yɛ yi ɛfa the kind of appointment a President Mahama ɛrema yi. Na memfa wei nsɔ so sɛ nansa yi ara President akɔ appointe Deputy Ambassador ɛyɛ eh, General Pɔn Pepra, former defense, Chief of Defence Staff Nana Akufo-Addo abrɛ so. Na wei no ɛkyerɛ yɛ sɛ papa no ɛna ɛyɛɛ n'adwuma yie, ɛno nti Akufo-Addo appointe no na ɔbɛnya appointment ɛwɔ ɛɛ ɛɛ President Mahama brɛ so, anaasɛ President Mahama ɛna ɛɛ wɔn nso wɔyɛ fɛ nti wɔatumi appoint Akufo-Addo former ɛyɛ appointees ni bi, anaasɛ wowɔ suspicion bi? Thomas Oppong Peprah deɛ, mɛtumi aka sɛ menni suspicion. He's a very perfect gentleman, very perfect. Thomas Oppong Peprah, perfect. Amanfoɔ se wɔn mu yɛ saa adeɛ wei a, wɔn yɛ adwene sɛ nipa bi yɛ kobra. Nipa yɛ kobra saa no. Ɛnyɛ first time a esi wɔ Ghana ha. Kufuor made appointment, I think Brigadier Ben Akafia, yeah, Ben Akafia, and then Dumashi so appointment bi ɛma mi. Then Kojo Smith so asogyafoɔ no bebree abɛnya appointment. Akufo Addo ama bi, Bawumia ama bi, I think Professor Mills so ɛma bi saa. So this is not the first time. But Akufo Addo koraa ma Liberia, ɔde IGP bi kɔ Liberia. Yeah, I think so. Yeah, IGP bi ɔde ne kɔ Liberia, former IGP ɔde ne kɔ Liberia. Ɛtumi si wɔ Ghana. Me koraa deɛ ɔhwɛ wei deɛ no a, Thomas Oppong Peprah deɛ no koraa deɛ a, nka wobɛka sɛ yɛ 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 yɛhwɛ no deputy ambassador ayi ɔmɛka Thomas Oppong Peprah ofiri Dɔma nti ɔmo nkyɛn a wɔfa yaw ɔfa yaw National Health Insurance ɔwɔ Oti Region, ɔno yɛ regional boss. Aha. Ɔfa yaw memfa so nkyɛn a ɔfa yaw so. Sɛ ɔno nso ɔde George ɔho. Ah, George. Ɔfa yaw so. George Ɔpɔn. George Ɔpɔn nti ɔfa yaw. Nipa pa o. Ɔsa ɔfa yaw so. Ɔhwɛ na wɔnhwɛ mi, wɔnhwɛ mi. Ɔhwɛ wɔn, ɔbɛhwɛ. Ɔfa yaw so firi wɔn fie ɛne ne nuabaa Lucy Ɔpɔn. Now so Oppong Peprah deɛ no deɛ, biribi bia nim, mfonsuo nim. Ɛnyɛ sɛ nipa yɛ cobra. No, no, no. I mean, politics deɛ, it goes on no. Africa na ebi a edu baabi a na yɛ worried. In advanced countries obi tumi wei tumi use defence head na aba another Democrats betumi use, ɛna Republicans bɛ obetumi use. Ɛti ɛnyɛ adeɛ a Oppong Peprah deɛ no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ sɛ nipa yɛ cobra. Abi yɛ tɛsi. I mean, it's a common phenomenon. It's a common phenomenon. Ɔno koraa deɛ, ɔhwɛ koraa sɛ wɔn ahwɛ ne na appointment no so because nkɛsɛ nkɔmma no full blown ambassador to Canada. Now, President Mahama, look at the appointments. Wayɛ yɛ deputy, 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 deputy. Sɛ hwɛ deputies a wɔappointe. Hwɛ deputies a wɔappointe. It looks to me sɛ Adam President Mahama sɛ ɔkɔ a ɔmma bio no nti no sɛ deɛ ɔyɛ biribi biara saa na sɛ mimi hu no ɔyɛ biribi. Nka ne appointment no bi no.